Ye call Anigyee ehunse mu mechire entertainment na say joy family party in the park no afie no akoso ewo Aburi Botanical Gardens na eyade efe pa. And na Frytol joyfm party in the park where ye wo Aburi Botanical Gardens no wode hyehyɛ so na dwumadie na se no ebusuakuo ahodoɔ bebre na kopie ase na wɔnom Anigyee pa yema wɔnom Anigyee no edi mu ene sɛ anwuntofo ahodoɔ bebre ekɔ hɔ no mu a wɔkɔto nnwom ema wɔnom Anigyee ya ɛbɛyɛ nkaedum ɛwɔ wɔnom ene nkɔda ɛkɔ ase nyinaa abrabɔ mu akansi ahodoɔ bebre te sɛ lime and spoon spin the wheel musical chairs ene afoforo bebre ene ɛkɔ so hɔ no mu a nkɔda ɛkɔ ase bie no so no wɔnom nya akwanya edi agoro mumie hwɛ ne a ɛkɔ so ɛwɔ dwumadie na